Na sɛ deɛ bɛ deɛ bɛ nko ara na ɛkɔ so saa. Sɛ wode aduro ka abɔfra no a, aduro no nyɛ adwuma. Hmm. Befi mesi ɛyɛ me nwanwa. Mesi nnuru bebrebe a mate a mede aka abɔfra yi nyinaa mu biara ni hɔ no mayɛ adwuma. Ɛno na medwene ho a mente aseɛ no. Mede ka na anya ne ho bɛtɔ no. Adeɛ nti ne mu asa apagya. Ne ho bɛtɔ no. Adeɛ nti ne mu asa apagya. Ɛsɛ mehu deɛ meyɛ koraa bio. Mehu deɛ meyɛ. Ɔpanyin ato bra a yɛnnim no wɔ kurom ha na aduro. Ɔpanyin ato bra aduro na mede aka me ba yi paa na mprempren abɔfra da so yare. Ah, na aduro bɛyɛ dɛ kyɛn ɔpanyin ato bra aduro. Ɔn sɛ mebaeɛ a mebɛhuu no a ɔda hɔ yi a mebisa sɛ Boampɔn adɛn a woka sɛ aduro no de ma no a ɛnyɛ adwuma no. Madwene ho a mente aseɛ o. Wo sɛ megyina hɔ kɔɔ mu. Mede ma no. Na yɛfa no firi. Mede ma no. Akwankyerɛ me tiri na so pɛpɛpɛpɛpɛ nso aduru no nyɛ adwuma. Amanneɛ bɛɛ koraa. Megyae biribi ama nananom. Deɛ ɛbɛsi biara yɛ nananom asɛm. Pɔmpɔn, ɛyɛ nokorɛ o. Nananom nananom no deɛ, nananom no wobɔ wo ho so a, ɛna wɔboa wo o. Yɛntumi ntena hɔ saa mfa yɛn nsa nhyɛ dɛm fam sɛ yɛde aduru aka no nti ne ho ntɔɔ no yɛhwɛ nananom. Ɛsɛ yɛda so tu anammɔn. Ɛfiri sɛ menyɛ deɛ bi. Ɛwɔ sɛ yɛkɔ Ɔpanyin a atɔ bra hɔ na yɛkɔbɔ no amanneɛ sɛ nnuru a ɔde ma yɛde ka abɔfra no nyinaa, ne ho ntɔ no. Yɛntumi ntena hɔ sɛ nananom nananom saa ma yɛmmɛhwere abɔfra no. Wogye di sɛ ɛno bɛboa? Ɛbɛboa. Wampɔn, ɛbɛboa. Me yɛntena hɔ saa. Because ɛba a, ɛba a, yɛso na ɛda o. Ɛyɛ ampa mu. Me nua ne yɛmpɛ da bi ne yɛsan kɔ panyin atɔ bra o. Sɛ ɛnɛ o, sɛ ɛkyina o. Nananom ma yɛn nkwa anɔpa koo anaasɛ awia o, yɛtu anamɔn ne akɔ no hɔ. Bɛma yɛawie deɛ mente aseɛ. Ah, abɔfra kama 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 wei hwee nyɛ no kɔ fifiri na yare o yɛbɛbɔ no adɛn. Bɛfu deɛ waka mate. Waka mate. Mate nti wo ne ɔbaa no nwene ho sɛ wo sɛ ee ana wo deɛ mɛnka nkyerɛ no koraa wei nyɛ mma asɛm. Nananom ma yɛnkɔ anɔpa yɛbɛkɔ. Maame wei deɛ sɛdeɛ me ne wo ka no mesrɛ wo nkotodwe gu fam biribi ma me wate wo deɛ deɛ wobɛnya biara yɛpɛ sɛ yɛde bie yɛ afuo mu na yɛtumi yɛ bi ka ho na afuo no yɛ kɛse Yɛyɛ ne yɛ yie a, sika ba a, mede bɛba abɛhyɛ w'anan. Adwo bi, yɛsɛ wofira ntoma pa a wonhyia w'ase. Me deɛ me ba ne wo. Ɛnɛ me ho nyɛ dɛ baako sei. Menni biribiara wɔ me ho. Na nka deɛ woka yi nka yɛ asɛmpa. Sɛ sɛ mode kɔtra mu afuo mu deɛ a, sɛ yɛ, yɛyɛ adwuma. Na sɛ sɛ mete hɔ menni hwee wɔ me ho. Wowɔ fa dawuroma ɛna biribi ani agya mekɔ so kyerɛ no na waboa me. Sɛ wɔfa nso kɔɔ ne kookoo mu wɔmmaeɛ. Kwaeɛ mu hɔ nso ɔka kyerɛ me sɛ obi ba a kɔbɛma no me. Sɛ mente amanneɛ biara nka. Sɛ mete bi nka na wɔfa ma ne me na ɔde ba nko adeɛ a memfa nka me ho. Maame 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 wei deɛ ɔde bosea koraa pɛ ma me. Wohu sɛ wo deɛ wode w'anim kɔ adwuma mu. Fa bosea bi ma me na yɛfa kɔ bi afuo no mu. Maame yɛyɛ ma yɛ nyinaa. Mesrɛ wo. Deɛ woka no, wo sɛ memfa m'anim nkɔ na menkɔgye bosea no. M'anim deɛ nka mede kɔ anka mensuro. Sane sɛ me nua bɛrima daworo ma ɛtɔ deɛ ɛde anka ɔbɛboa me. Nanso m'ayɔnkofoɔ yi, wo deɛ ka nokorɛ. Hwan na ɛwɔ bi? Wɔn nyinaa Obiara nni daama. Na makɔgye ne hɔ bosea. Yɛbɛwie aseɛ no, kyena makɔsi me ntoma agu fi. Wobɛhunu sɛ me koraa me ho kyere me. Woate deɛ meka no ase? Deɛ ɛbɛha me ne sɛ woakɔ hɔ sɛ bi nni hɔ, na woasan aba fie. Ɛkyena wokɔhyia wo a, wahunu a wontwiw. Enti mesrɛ wo, deɛ woka no, sɛ me nso menenam na mehwɛ baabi a menya biribiara na sɛ mebɛwura hɔ na ɛbɛyɛ yie a, mɛpɛ bi na mede abrɛ wo, woate? Hmm? Na sɛ bi deɛ adwuma na mode kɔyɛ. Mede ka wobɔ mmɔden nya kakraa bi koraa ma me. Yɛde wayɛ n'anim. Ka sɛ mebu atirimmɔden. Adwuma bi mu atirimmɔden o. Kyɛ sɛ afuo no nko koraa mode kɔyɛ na meteɛ no koraa na ɛyɛ me dɛ. Ne bi na ɛni hɔ. Nti wo deɛ menya bosea ketewa bi koraa a mɛma w'aso ate na mede ama wo ate. Mate maame. Na menyɛ biribiara nkɔ. Ee, adwo bi. Bankye ketewa bi na egu me mpa no ase hɔ. Menkɔyi mmerɛ wɔ ne fa kɔ. Yɛbɛnoa no saa. Sɛ wobɛnoa, ɛbɛyɛ yie. Nkɔnoa no saa. Biribi abrɛ wo ae. Mate. Tɔpɛnyɛ tɔbra, wohu ɛha a. Mekɔɔ me nua yi hɔ kɔhwɛɛ yɛn ba yi yareɛ. Na ɔpanin atɔ bra, menhu no yie o. Akwadaa no da hɔ mu no, Menhu no yie. Nsɛm a me nua reka no, sɛ aduro no ɔde ka no a, ne yareɛ no koraa yɛ kɛse. Ɛna mese nea ɔmmɛyɛ mmra na yɛmmɛbɔ wo amaneɛ na yɛba no ɔnnɛ yie. Ɔnnɛ yie koraa ɔpanyin sɛ sɛ ɛbɛboro wo so na wobɛma yɛde no akɔ baabi foforɔ so deɛ ne yɛde no kɔ. Yɛhia abɔfra no nkwa. Wadaroma. Wei deɛ anidie mu a mesrɛ wo. Yɛntumi nhwɛ sɛ yɛn ba no bɛfiri yɛn nsa. Dabi da. Agya Afi, wei deɛ menko me sɛ mpa. Woakasa yie so kyɛn mato aba ho. Ei, ɔbɛn ne kafra. Ae, fa baabi woankasa yie kyerɛ sɛ. Akwadaa yi wonim sɛ kura mu me ara na mehwɛ me ho na mahwɛ me mu nyinaa so. Nti akwadaa yi ɛbaeɛ na mentumi menyɛ ho biribi a, ka menni kan koraa menyɛ panin sɛ mehwɛ akwadaa yi. Madi kan de aduro aka na megu so a ɛyɛ mo anim sɛ ma mobɛgye aduro kɔ daa. Enti sɛ mentumi nhwɛ no a, ka menka menkyerɛ wo. Na abɛtena ha na abɛka kyerɛ me sɛ ɛɛ ɛboro me so a womfa no nkɔ deɛ a, ɛnneɛ wowɔ baabi a ade no kɔ deɛ ɛnneɛ sɔɔ na fa no kɔ. Ɔpanyin aboterɛ. Sɔɔ na fa no kɔ. Aboterɛ na sɛ yɛde aduro ka abɔfra no, aduro a wode ama yɛn yɛde ka no na ɛyɛ kɛse deɛ a, Emu ɔwerɛm kakra. Eh eh, Boampɔ. Ɔpanyin. Na aduro no mobɛgye a, mo ne hefoɔ na ɛde yɛ akwasa? Ɔpanyin, sɛ aduro ka kyerɛ me sɛ memma ɔdasani biara nhu. Enti mekɔ a me nso me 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 mebɔ me ho mmɔden sɛ memma obiara nhu no. Me ara na mede yɛ no. Minnye minni sɛ nhyehyɛeɛ yi wodi so o. Sɛ nhyehyɛeɛ yi wodi so paa na ɔdasani bi nhu no a, mo yɛ a, ɛyɛ a hwan ne hwan na ɛyɛ a na motaa wɔ? Ɛyɛ a na ɛyɛ me, me yere ne eh, me nana. Yɛn a na yɛwɔ hɔ no mu. Ahweneɛ bɔ dɔm. Ae, yɛabɔ dɔm. Obiara nni hɔ nom a ɔhu bi. Eh, ɛna nso. Hmm. Hmm. Ɛna meka no, ɛduru baabi wɔ hɔ a, yɛ a mo, mete mo ase deɛ, deɛ, deɛ morekɔ mu no ɛyɛ den deɛ, nso yɛ a mompɛ ntɛm. Ɛsɛ sɛ deɛ mosi Mosi, moayɛ hahaaha a moredi akɔneaba ntɛmntɛm na morebɔ sɛ sɛ yadeɛ baako yi ara ho no. Ɛyɛ saa a na mereteetee. Ɛkwan a ɛsɛ sɛ mefa so hwɛ abɔfra yi, ɛno ara na mehwɛ, nnuru a ɛsɛ sɛ, sɛ nnuru yi ɛnneɛ mete no bebree na mede abɛgu hɔ. Wahu? Obiara ba a, mehwɛ sɛdeɛ yadeɛ no apempɛn so akɔduru no a, na mede ho aduru. Bi koraa deɛ wɔ hɔ a, ɛsɛ sɛ wososɔ ano ma nneɛma ba fam kakra ara ansa. Anyɛ saa a, tebea a ɛwɔ mu no, wopatu de aduru no kɔka no a, anhwɛ a na afei, afei bena ato, bena ato. Wahu? Nti deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ biara na megu so a mereyɛ. Wahu? Te sɛ deɛ morekeka yi deɛ, me deɛ, me gyedie nkyerɛ me sɛ akwankyerɛ no sɛdeɛ mehyehyɛ maa mo no saa, nanso menka sɛ moboa, menka sɛ kontompo na mu sɛ atenka a menya wɔ me mu no nti. Ɛsɛ ɔpanyin, woyɛ panyini nti yɛ kasa a wofa mu wonim deɛ ɛkɔsi nti bɔ mpɔ deɛ ɔpanyin kan. Anaa sɛdeɛ ɔhyɛɛ wo no, woanyɛ no saa anaa? Oh, Befi, obi a me ba yare da hɔ nti mebebu aduru nhyehyɛe so. Eh, Ɔpɛgya bra. Ɛpɛgya sisi soro atɛkyɛ sane a wogya dwumpɔdie. Mede mesrɛ sɛ wodeɛ sɛ me mpo na menhu aduru no yie anka woabrɛ fie na ade bɛyɛ ma yɛ ne yɛnhwɛ. Ebia na wo nsa ano no ɛbɔ kyɛn me deɛ. Anaa wo deɛ woakyea akyea akyea sesɛɛ koraa wobɛgye aduro na worekɔ a Wohyia nkorɔfoɔ a wɔrekyea na wɔma deɛ ne yɛ ne yɛ hunu. Obiara mma fie hɔ deɛ ne yɛ gyama bi a nkyea dodoɔ no. Worekyea saa a worekyea no, bi koraa nipa no n'ani tua wo so koraa n'adwene mmaa wo so. Nti worekyea no a ne yɛ ba deɛ ne yɛ a woma deɛ ne yɛ anaa. Bi koraa wɔhunu wɔhunu sɛ wofiri ha reba no a ne kyerɛ sɛ aduro no ara na n'ani abu. Wadwodwo ano nti nkyea dodoɔ no yɛ ate so. Ne ɛberɛ biara na yɛkyeakyea saa. Bi koraa nipa no koraa n'ani tua wo so koraa n'adwene mmaa wo so. Nti afei wokyea no anaa na afei watwa n'ani ahwɛ hɔ na wahunu sɛ aduro na ɛkuta wei. Wonkuta honhom pa a kyena nko aduro yi wa berɛguo wahu. Nnuro yi soso nyɛ ne nyinaa na ɛwɔ wɔ aboboa no ha a metumi tete. Ɛpɛ yi sɛn si yɛ koraa deɛ mɛkyini saa mɛba na me honam nyinaa yɛ me ya. Nti yɛ a nkyea dodoɔ no te so wate. Yɛ ne mfiri fie hɔ ne firi kwaa so. Nti yɛ a na wahwɛ ne yie. Ɛna me ara so mɛba hɔ wate. Ɛnɛ sɛ wokyerɛ mu a yɛnni kan wobɛba. Me ara so mɛba hɔ. Me ara mɛba hɔ wate. Wɔwia no abɔ dodo nyɛ saa koraa deɛ aka me ne mo kɔɛ. Nyɛ saa mɛduru na mo abrɛ. Nti ɛhɛ enwunu dwo a, enwunu tɔ mu kakra a, me ara mɛbɔ anan aba hɔ. Yɛbɛtwɛn wo. Ee, Nanoa. Seesei deɛ ahoɔhyeɛ no deɛ kɔ fam nso mehwɛ ne kɔn mu a sɛdeɛ ne koma no rebɔ no nie. Hmm, na aduro no a mede ma mo ba no, yɛ a na monam kɔ atee na moba deɛ, mode fa baabi anaa? Ɔpanyin, dabi, deɛ ada me ne wo kɔgyeeɛ no, megyeeɛ na mebaa fie, mamfa baabiara. Saa. Mepakyɛw, aane. Yɛ fa srasra no saa, yɛ a fa sra no firi ne soro saa bra fam, wate? Mfa mfiti fam nkɔ soro. Fa srasra no. Monka mo akoma nto mo yam. Ɔpanyin sɛ aduro yi a yɛde ka no deɛ, ɔbɛsɔre. Oh, monka mo akoma nto mo yam. Nananom nni me hwammɔ da, wate? Wɔn nni me hwammɔ na ebi aso me so. Aduanfo ka ho. Aduammɔne nko ara na akwadaa wɔ di. Bɛma no aduan pa nni. Adɔkɔdɔkɔdeɛ nko ara, ɔnni aduan pa. Wode ma no a, ɔtumi nni. Sɛ yɛde adɔkɔdɔkɔdeɛ ahyɛ no. Aduane fo bɛn na wodie? Deɛ ɛwɔ fie yi na yɛdie na ɛnyɛ bi na wodie. Nana. Na fie aduan papa bɛn na yɛdie? Ne ho bɛtɔ no. Dabi sei ara o. Awɔ mankaa fufuo tirika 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 ama no atwitwa no bam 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 bam. Ne ho hyeɛ no koraa deɛ yɛ o. Na akoma no, akoma no seesei hwɛ, ne mena so te bɛɛto. Me panyin nti wokyerɛ mu sɛn? Ɛɛ na meka sɛ ahoɔhyɛ no deɛ aba fam sɛ aduro no gu so a ɛrekɔ ne wedeɛ mu na akoma no na mennim deɛ nti a ɛyɛ saa. Mm, menkum no. Ah, na ɛsɛ sɛ yɛ. Mm, ɛpunu no a. Mm, wei ne yɛde bɔbɔ anapɔ so na akɔ ne wedeɛ mu ahoɔhyɛ no deɛ aba fam paa. Na ne mene mu naa ne gu so tɔ saa nti gyama ɛneɛ gyama agye sɛ mema mo anubena ne bi na mo mo bɛpunu no. Mm, ɛhyɛ no na mo mode ntoma kakraka akata ne ho na moapunu no. Ɛyɛ ya kakra o nti sɛ mo anyere na anhwɛ a wɔmpene. Yɛbɛyere no ma no ayɛ. Memmɔ mpaeɛ kakra ma no ansa na mɛkɔ a makɔ. Oh madam wei deɛ deɛ aba ni o mo nyinaa momfa adwene korɔ ne akoma korɔ wate. Biribiara bɛyɛ yie na nananom ɛnyɛ no. Ee, ebi anansamanfoɔ. Nananom, mo na mo akyiri maa me doo. Ɛfiri mfie petepeepi a mofrɛ me nananom, mo na mo akyiri maa me da. Menhunu funu da ɛwɔ me fie nananom. Mesrɛ mo, mo adaama, monhu me mmɔbɔ. Bɛma fɛɛfɛɛfɛ te sɛɛ, mesrɛ mo, momma no so na abusua hia no. Me nso mehia no na m'abodin akɔ n'anim. Mesrɛ mo nananom, onipa bɔɔfoɔ bi nsa mu, momma mo nhome no so oo. Momma mo nhome no so, na momma n'apɔ so nyɛ ne den. Momma n'apɔ so nyɛ ne den. Ee, nananom, sɛdeɛ moyɛ no daa no, ɛnɛ so, monim sɛ mo ara na mofrɛɛ me, mo ara so na medaa mo. Kuro yi nyinaa ani da me so a na yɛawu. Mo ntira, nti mo adaa mo oo, monkasa me ho. Monkasa me ho na buebue ne daadaa deɛ, mempɛ bi maboboa no. Mm, nananom, menim sɛ moatie me. Daa mesu frɛ mo. Sɛ moyɛ ma me a, mɛsan maba mo anim deɛ ɛkyɛe sei, na mabɛda mo ase. Nti monni m'ani nhinta me. Mm, ɛnyɛ hɔ. Mm. Nti seesei ɛka deɛ mede bɛkunu mo. Fɛɛfɛ. Nyɛ sɛ moatwa kwaa koraa berɛ a sɛ nka ɛneɛ moma yɛkɔ. Wo wɔnom bɛkɔ ɛbɛkɔ. Ɔpanyin bi di w'akyi na ɔkɔ. Adidi kwan biara ni hɔ. Ɛɛ wɔnom bɛkɔ. Me nua ka no. Wɔnom bɛkɔ. Sɛdeɛ nka ɛkyena anɔpa meba a na mede abrɛ mo. Dabi dabi dabi. Mo anante abɛka hɔ, mo anante aba, mo san kɔ na mo asan aba. Ɛɛ na ekunu no bi anwummerɛ yi a. Na nkwaa no moma no binom deɛ. Yɛ a moma prɛkɛsɛ no nnɔɔso. Ɛhu bi to ani. Na meka no. Ɛnoa yɛ ama prɛkɛsɛ no nnɔɔso wate. Mm, wo noa ne saa ama no. Wotu gum, ɛtu prɛkɛsɛ no gum, ɛde ma no no ɔnom. Otumi nom akyere biako biako bɛyɛ sɛ nan koraa ɛyɛ. Ɛyɛ. Mo yɛ so a mo ma no nna hɔ na mo mfa ma no, mo mfa no ntwere hɔ. Wɔtwere hɔ a ebetumi akɔ ɛnyɛ saa koraa hwɛ ɛbɛfa. Ɛbɛfa ne tirim. Ɛbɛfa ne tirim nti wei deɛ ɛyɛ den. Befi. Bɛyɛ kakra kakra na makɔ. Befi. Befi mate me da ase. Meda ase me nua. Yee bema kosɛ wate. Yadeɛ deɛ ɛnim ba. Ɛka ayɛ kakra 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 kakra. Monhwɛ akyire mekɔgye aduro no aba. Bema. Bema. Hwɛ m'anim. Wo se na ɛkasa yi, wo ho bɛtɔ wo ate. Ayi yɛda ase o. Hey! Wei de bɛma me so no, wakɔ ne mmɔbɔ nsa ne yare. Nanso sɛdeɛ mente nneɛma bi ase. Nko yɛ fie deɛ, amaneɛ, ateetee, yaredɔm ne hia ade. Ɛnkasa saa. Ɛnkasa saa na nsɛ bi deɛ wawuo na ɛnni anidasoɔ. Wate? Anidasoɔ wɔ hɔ. Ɛma nipa biara. Ne ba, ne ba baako pɛ. Ne ba baako pɛ o. Yɛnya anidasoɔ sɛ nananom bɛsa de ayɛ. Wate? Ebi deɛ, me ma me ma dɛm na. Dabi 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 eh me wura dabi tena ase. Wo wura dɛm sɛ yi. Dabi kɔ da kɔ dwendwen wo dabi dabi tena ase na me deɛ me mie mie wo ti ma. Ei ɛnkɔ dwendwen wo menya ti pa. Mia me ti deɛ sɛ dɛm na ɛsɛ mia me ti. Me yɛ kɔ dɛm sisi abɛyɛ wo sɛ wo soma me ma me fa wo ti to no so na me mie mie wo ti ma. Ah. Hey, asɛm bɛɛ koraa ni. Hey! Sɛm tiɛ no korɛ. Hey! Nanoa. Ɛnɛ sɛ deɛ akora yi deɛ ɔde ɛso wawu. Hey, na adɛn ɔpanyini? Dabi sɛ deɛ ɔsɛ bɔ Dabi hɔ dabi dɛ deɛ. nkasa saa nkeka nkwasi asɛm saa adɛn na wote saa. Na ɔpɛ sɛ menkasa yi. Nkeka nsɛm saa akwadaa yare wabɛgyina ha wonhu nyansa sɛ wobɛka nkuranhyɛsɛm na wobɛbɔ na awutu. Ei na sɛ wo so nyɛ nyansa bɛn na mehu. Woka sɛ wo nko ara na wonyɛ ɔ m'ani bere abere me. Na ɛnɛ masom ahia awareɛ. Ei. Eh. Yoo ɛnyɛ wo a. Ei Na ɛda aba aberɛ bɛn? Kwamoa, enti w'ano yi wotumi mfa nka nkuranhyɛsɛm nkyerɛ me bɛ yi? Ne nkuranhyɛsɛm a meka menka no sɛɛ bio. Abɔfra yi yare woyɛ obi mpo anka wobaayɛ oh wo ho bɛtɔ wo, nananom bɛsa wo yareɛ. Woanhunu nyansa nka nsɛm wei mu biara, ewuo na wobɔ ma no. Hɛ! Wopɛ sɛ wonya me kɛse ti anaa? Wobɛwu agya no. Kwamoa, wobɛwu agya me ba no. Deɛ akora yi da hɔ a ɔyɛ me mɛwu agya no. Wobɛwu agya no. Ei! Mepaakyɛw, wobɛtumi akɔ wae? Wo nipa bɛn? Me wura, ma no nkɔ. Nana. Na nsɛm na ɔkeka no, ɛ, ɛnyɛ. Dabi, mebɛhwɛ ɔba no, nyɛ hwɛ na mebɛhwɛ no. Abususɛm na wogyina hɔ a wokeka no. Nsɛm a wokeka nni wɛn? Dabi, Nyanwa, sɛdeɛ wosi kasa yi deɛ, asɛ hia kasa na ɛyɛ wo. Ae. Eh? Deɛ ɔbɛbɔ Na wo ara nsɛm a yɛnka a, abaayewa kama kama kama, wosi so fɛfɛfɛfɛ kama kama, manhu deɛ ɛyɛ ɔsɛ mabɛware wei. Na nti wohwɛ wei, ɔfata wo. Kwamua, me yere no na aka asɛm yi kyerɛ me no. Ah, ne nti wobɛware no na maka kyerɛ sɛ ɛmmoa no. Kwamua, Kwamua firi akɔ. Ɛnna mo mo yere no ɔmbɛware ɔmo nhwehwɛ mu na ɔmo abɛware. Eyi Awurade Nyankopɔn. Eyi, na ne okuro kwan. Hɛ, wabɛda ma. Kwamua. Ei. Na wo nyina hɔ. Ma gye sɛ me dwa bɛ no. Kwamua. Ɛda kɔ wabɛda ma na. Me me ba yare. Wabɛgyina no bɛkeka nsɛm sɛ ɛna me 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 mfata me yere. Ɔnyɛ papa koraa. Na ɔyɛ koraa ɔbɛyɛ dɛ afi ha. Kwamoa Me wura, kwamoa na nui. ɛne ne ɛne ne ntwa ayɔnkofa so no ɔnyɛ papa. Na nɔmate. Ah! Me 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 me. Pɛni mu wo nim nyansa wo kwasi asɛm nko ara. Ɛsɛ wabɛgyina kɛkɛ kwasi kyɛ sɛ. Ago, ago, hey. Ɔbɛn. Kwamoa. Si abo. Wada. Me na me na me me. Wada. Ei, wo fisi aboɔ. Kwamua, adɛn asɛm bɛn? Ei, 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 ei. Ɛyɛ kan ampa o, yɛsɛ abusua pɛ abusua bɔne mu yɛ tena na ampa. Ah, hwan abusua no? Ei, na ɛdɛ me nkuma abusua pɛɛ ni. Abusua fun sɛ deɛ wɔmfiri mu ayɛ o. Hey. Hwan abusua, hwan abusua na wo na wa wa wɔnɔ kwan no. Watam watam wɔn de wɔn ɛba me fie ha yi. Wo sɛ abusua bi wɔ hɔ nom a wɔmfiri mu a ɛyɛ paa na nananom ayɛ wɔ adom. Ɛne mom deɛ, ɛne mom deɛ nokorɛ. Abusua bi wɔ mu a tantantantantantan. Woyɛ hwɛ nyɛ abusuafo paa wokɔ ne yɛtwe wo san. Ɛne abusua bi wɔ hɔ a saa na ɛteɛ. Wohu sɛ saa abusua no wɔmfiri mu a ɛyɛ paa. Ɛne deɛ ɛne ɛnyɛ sɛ wokan na hɔ abusua tantan bɛn no. Mo abusua ma mfiri mu deɛ ɛyɛ o. Hɔ abusua. Wo. Hɛ! Kwamwa. Hɛ! Kwamwa. Hmm. Kwamwa, mebe o, wahu nipa a ne ne kasa no. Ah, ɛnyɛ ɔbɛnyɛ sɛ bi ɔnam ne wo kasa yi. Eti Kwamwa, nti wonim sɛ, nti, nti, nti wonim me paa sɛ bi wonim me. Ɛna nti Kwamwa, nti wote m'anim ɛtoto ayampe asa akyerɛ me no. Ah. Ɛka kyerɛ sɛ m'abusua yɛ abusuafo. Ɔfɛsi aboɔ, na m'abusua ho firi mu emu yɛ. Ah. Mebisa wo, emu yɛ. Hwɛ o, ɔpanyin hwɛ. Mefiri Boampɔn fie na ɛbɛ. Na hwɛ sɛ Boampɔn bɛ yi paa sɛdeɛ akora yi si yare da hɔ paa. Mehwɛ no na mehwɛ na me werɛ aho me sɛ yi akora yi deɛ nkyɛ ɔbɛkɔ. Nti akora yi bɛwu. Adɛn nti sɛ sɛ otumi de me nana no susu susu wuo saa? Na sɛdeɛ akora yi a ɛda hɔ yi deɛ, Na na sɛ wobɛbɔ mpɔn paa berɛ a wɔbrɛ ti ne suo, aberanteɛ kukuru na ahwe hɔ, okukuru na ahwe hɔ. Wohu, bɛɛfi nso kukuru na ahwe hɔ. Animuonyamfoɔ sɛ nka mowɔ abusua mu a nka wɔbɛboa, wɔn nyinaa kukuru na ahwe hɔ, wɔn kukuru na ahwe hɔ. Nneɛma nkɔ yie. Wo nso wo mma yi nso ɛhwɛ animuonyamfoɔ, wo ba bɛrima yi, ne korɔ no korɔmfo tɛtwi amoa biara nsen no. Wobɛyɛ korɔmfo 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 gye sɛ wɔamfa ntoɔ no ɔfa. Wo babaa yi nso deɛ wɔyɛ adwamanfoɔ sen obiara. Ɔfa nso a sisi wotu ɔfa wohwɛ abusua yi ɛma abusua bi bi kakra a ɔfa nso ayɛ sɛ praeɛ. Kwamoa. Ɔfa ayɛ sɛ praeɛ na. Kwamoa. Mentena hɔ ma sɛ bi mpere duasa. Asukɔ ne wɔn fɔ m'anim ɛmɛtwitwi fam ate. Animonyam a mekuta nkuro dua mu no, ɛberɛ a mabɔ no, Kwamoa, mentena hɔ ma mfa m'animonyam atwitwi fam ate. Ɔfa no maka bɔne. Kwamoa, woahwɛ a me ne wo bɛtoto ate. Na ɔfa wei bɔne a maka ne deɛ. Kwamoa, woahwɛ a me ne wo bɛtoto ate. Kwamoa, mebɔ nso a wodi mu, mebɔ mebɔ na abom bi ate wo kwan so ate. Na ɔfa maka bɔne. Na Kwamoa wonim sɛ sɛ bi nkwasasɛm na nka kyerɛ me. Saa. Kwamoa metua me ma fam. Na ɔfa meka asɛm papa kyerɛ wo no, asɛm na nokorɛ na meka kyerɛ wo sɛ yɛ wo ya. Asɛm nso yɛ nokorɛ. Na Kwamoa mebɔ wo sɛ mafɔn koraa ɛsɛ wote wotumi kyerɛ m'anim ka kyerɛ me saa. Hwɛ, wo deɛ wafɔn na wodwene ho. Wɔn a wɔtoɔ no wɔn kyerɛ wɔn a wɔnni deɛ wɔbɛdie no, ɛne ɔba korɔmfoɔ yi, wonhwɛ na wohwɛ ho yɛ. Woto abusuapanyin, abusuapanyin a woyɛ, woyɛ ne sɛn? Kwamua. Abusuapanyin a woyɛ ne sɛ, ɛsɛ sɛ wohwɛ akyire na hwɛ deɛ ɛrekɔ ne deɛ ɛreba, na wonya biribi aka akyerɛ wɔn. Enti Kwamua, meba o, enti Kwamua, nti woadi w'abusua mu nsɛm nyinaa awie, ɛna me m'abusua mu nsɛm na woatam de abɛsi m'anim na me ara no m'anim, me ara m'abusua na asan de te me ara m'anim na wosan ahoro, horo me. Ɔfa, meka nananom ntam kɛseɛ sɛ me m'abusua te sɛ mo deɛ a, anka maku mo nyinaa agu. Wonim sɛ Kwamua, Mɛtumi abɔ kwaadu wɔ ɔhene hɔ. Asɛm a woka yi. Sɛ dɛn? Kwamoa, asɛm a woka yi, wose mɛbɔ kwaadu wɔ ɔhene hɔ deɛ. Sɛ sɛn? Sɛ mempere deɛ ɛsɛ sɛ wofiri m'abusua mu anka woaku yɛn nyinaa agu. Ɛno akyi wose masan afɔn. Ɛno akyi nso wose me m'abusua no yɛ abusua tantan a sɛbi ɛnsɛ sɛ nnipa kora firi mu. Na sɛ ɔkɔe ma ka kyerɛ ɔhene sɛ, Ɔfasi aboɔ no ara na ɛka kyerɛɛ me. Hwan? Wo ara na aka kyerɛɛ me. Sɛ sɛn? Sɛ woa na aka kyerɛ sɛ mo abusua no nyɛ, abusua no mu yɛ tan, na me wo bɛnya kwan akuaku wɔn nyinaa afiri hɔ. Woyɛ bonsam paa, wo Kwamoa, wobɛbrɛ papapa, woyɛ bonsam paa. Ah! Wo, woyɛ bayifoɔ paa, menhuu so nipa da. Na nka wokɔka na nka me mayɛ dɛn, mabɛyi ano. Sɛ Nana, mo adaworoma, na meredi nkɔmmɔ, ɛna mekaaeɛ, ɛna sei sei sei. Ei! Kwamoa, ɛnyɛ wo ɛna wayɛ biribi. Deɛ ɔkum ne nantwie anadwo a wannya atɔfoɔ no. Ɛnyɛ nsɛnsɛm a ateɛ si m'abusua mu paa. Kwame ɔsɛe ne ho ade sɛ me, ɔdefoɔ te sɛ me. Mabɔ bra hwɛ me mfuo. Nnipa a wɔbɛdidi me nan ase paa tumi bɛtena m'anim ka fo kyerɛ me. Ah, wiase nyɛ dɛ. Kwame a. Wiase nyɛ dɛ ampa na sɛ wiase yɛ dɛ paa anka nnipa bi paa te sɛ ɔfa sɛdeɛ wotie yi ne w'abusua ne w'abusua agyingya atɛ pansam sei na wote hɔ na wohwɛ na nnipa ɛka a wɔse dɛn nti ne yɛreka me ɛnka. Kwame asɔre kɔ. Wo deɛ ɔwe asɔre kɔ. Papa mekɔ nti anwummerɛ mɛbɛ fie. Why? Ɔhu sɛ wahu Kwame w'ani nwu asɛm koraa. Ɔhu sɛ ɛna wo menim nipa a woyɛ. Kwame. Ɛne m'ani wu asɛm ne sɛn? Wo so bi ne wiase da mehu so bi paa Kwame sɛ paa sɛ obi a ne suban te sɛ wo. Menam menhyia bi da. Kwamoa na ɛtumi di w'atam w'anim, wɔmfa no wobɛdi w'atam w'anim, wɔnhwɛ wo panyin, wo kɛseɛ, wo tenten, kɔkɔɔ, wo tuntum. Kwamoa nhwɛ nipa a woyɛ. Asɛm bi a ɛbɛsi Kwamoa adwenem biara bɛpie n'ano aka akyerɛ, ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ wo nko adeɛ a. Wɔwie a, Kwamoa kuro yi amfa wo sɛ ɔbɛsɛ abusa sika, mam sika ntom bɔtɔm. Ɛne, wɔ, Ah, ɔfa. Ɔsɛ sɛ adwuma no ba. Ne nti me ka me ne wayɛ aka ana ana yɛako. Wa wa asɛm nsɛm na bɛtaa aka kyerɛ me ahye me papa ayɛ me ya paa. Ɛɛ sɛ nokorɛ nti na ahye wo no na ɛnyɛ nokorɛ anka bɛhye wo. Asɛm a ɛyɛ nokorɛ na ɛhye wo. Kwamo anwummerɛ anwummerɛ mɛdidi anyɛ saa a adeɛ kye bɛfa afunu mede adubɔne bɛto aduane no mu ama. Oh ɔfa aduro no koraa deɛ wode tom de bi a medi ɛnyɛ me hwee. Nanso nyɛ anwummerɛ nyɛ ɛno nti na mɛba. Mɛba ama yɛabɔ nkɔmmɔ na yɛahu deɛ ɛbɛyɛ abusua no. Sɛ medi w'akyi a mɛsɛe m'animuonyam nti wo deɛ m'animuonyam na mekura no. Ma ma. Momfa bu kuro mu ni animuonyam o. Wose. Kuro mu ni animuonyam o. Sɛ yɛ wo sɛ wɔ animuonyam a kuro wei mu. Sɛ wɔ animuonyam paa wɔ kuro wei mu. Ah! Deɛ ɔbɛka sɛ wɔ animuonyam ɔdaadaa wo. Wɔdaadaa wo. Ɔfa ma meka nkyerɛ wo. Deɛ wɔn di w'atɛm. Sɛ abusua panyin wo toɔ, abusua panyin wafon sɛ abusua panyin te hɔ ɛma wo wɔfa asefoɔ berɛ a wɔn brɛ, wɔn yɛ biribi ɛnyɛ yie ɛna ɔfa abusua panyin te hɔ. Eti yɛka wie a, ne papa ne deɛ he? Nti sɛ sɛ menni animuonyam. Wonni bi. Saa na wɔkeka no kurom. Wonni bi. Na menim sɛ mewɔ animuonyam. Nti na nka mebɔ ho ban. Nti Kwame wama Ɛmmɔ ho hu ban. sɛ. Nti sɛ pɛ foforɔ. Mo sɛ Kwame a. Sɛ animuonyam na nyɛ asɛe ho. Ah, ɔfa. Nti ɔfa mekɔ anwummerɛ mɛba wae. Kwamua mɛnkɔ. Anwummerɛ mɛba. Kwamua mɛnkɔ. Ɔfa anwummerɛ mɛba. Kwamua wae. Anwummerɛ yɛbɛhyia. Kwamua. Anwummerɛ ba. Na ka mi ka mi sɛ mi sɛ mi si di nnompe no awowɔwowɔ no. Mi di nnompe no bɛwowɔ ma. Mɛto nsuo agu amu sɛ sɛ kwamua ma nya sɛ ɛnyɛ mbɛko amɔnten so. Ɛne mmɔnten so mebɛnya agu me ho anim ase. Meyɛ hyɛ me madwene mu sɛ menim sɛ mewɔ animuonyam, na sɛ menni bi deɛ a, ɛne mɛma mahu sɛ animuonyam koraa sɛ ɛnyɛ hwee. Wɔabɔ dam ka no ka mede nnompe no bɛnu.